And Niji Dasronko, Emma, Esianfo na Church mo Sefwi Wiawso Senior High School, no Western Region, Mantamimo. Nina ne se enche bia ena yebo amane se yewura kotoko hino Otumfuo se itobe bio osi adankra a timi fa enipa ahangotwe ama school a obehya ase eye Sefwi Wiawso Senior High School no na osiwe no wa amananso ho a odi akande aguma mofra benya baabi adaso anase nema adaso amon ewi peyo enne eye mattress ahodo ahangotwe a nensa aka no ode ni nyina esanso abre school no ama emofra ewo boarding house no enya mattress papa adaso se na be betime suade ama omadisuan ewi peyo eno nti yaba Sefwi Wiawso Senior High School aha ena enei ebe presentation no ama school mpanyufo se na bia so bebo kire edema emofra no Opemsuo TV Opemsuo radio yenso yedru ha yedi ani ba behwe se legmedi ni besiako na ebo eho amane medin ede kwabena Kire Martin Ado. All things, one nation, one people, one destiny, one culture is our Lord. We are all Ubetie amanato nananom se nana seven fantom se baby everybody hoboko na mohu ye ha anopawie ya enye bone se ye bon kontine hwe ye chi abebo afi ne fa ekomfie mienu ni na asantemawura ekai ne nchi se baby a sabe o share na disua ase no so nyankopon apagya no no de tumi atise ya mana o ma ne remfi ne nchi enti onam ne foundation so ema yebedi dwuma na bemfie mienu ani na yebekate sword ema yepagya ada isi ho na yepagya ada ni si ho no ye se emeba wa wo school yi mu no emenya baabi ena eno nti no yede empa ene nia efata bia ba dandua mu na sabio osi dan na de mpadua sim na wa amfa ne nipa no beda so anka ho a ete sabe wasa kapuma na wa anwa mu eno nti foundation no tu anamo se ye ba hwehwe na ya pe mattress a ye de bebre school fo a omo da dandua mu na eno na ye ne Ashanti Foam Company from Ash Foam edin kita ho na omo kan se omo so omo tra santime mu be mfi aduenum ni na omo nim de asantime wura ayama omo nti omo je ya no ba na omo ma ye mattress se yemfa embra na ye nim odin kita ho no ene da wie pay se ye de mattress no beba na ya bedane ama school no na emofra no enya baabia adasa de omo ni suade hunu ebebemu timu ye hana na dwumadi a ye sha ase be mfie mienu ne no na ezese ye wie ema na wie peye eno na ye de mattress yi etu anamo ha ye de aba betum ha na ye nantese no sade wa kan no anu no dwumadi a asantimewura obedi ne anu emu bia ne wa makatachi na so esi Nina obona manie dwumadi a beba so ni na so tie nse otukwan ba se da panyifo ka no ndifu no a pajafo jo yina hemfo ene chiame se miwura atu panyifo fi kuma se ba
nkɔboa school mpanyinfoɔ no na monkɔhyia wɔn na mo makɔ aba na deɛ ɔmmereba no mo nso mohunu a wobɛfie a wɔbɛnya asɛmpa bi aka kyerɛ me nti sɛdeɛ yɛteeɛ sɛ monam kwan so a moba no ɛno nti ne yɛ nyinaa yɛbaa sɛ yɛbɛboa school no na deɛ nanam mo de ɛreba no ne yɛ nyinaa nso yɛbɛhunu na akyirɛ yi aseda bi wɔ mu a na yɛde ama nti moba no nti na nso yɛbaeɛ a yɛba bɛtwɛn no nana adi ene ye na yɛbaeɛ no adi sɛ wohwɛ me bonkum so a maame fɛfɛ tuntum a ɔte hɔ no yɛfrɛ no Elaine ɔpɔn pepra megye di sɛ wɔnyɛ hɔhoɔ ɛwɔ ha ɛfiri sɛ yɛhyɛ adwumadie ase no bosome biara na ɔne foundation no mpanimfoɔ ne yɛbɔ kyɛ ɛba ɛbɛhwɛ sɛ deɛ adwuma no ɛkɔ so ɔno ne foundation no administrator yɛwɔ yɛ panyin baako a Mr. Atwenebo Akodua ɔno so na ɛda education ano ɛwɔ foundation no emu ɛnhomasua asɛm ɛne ntotoyɛ ɔda no me a meka sɛ medin de Owusu Abibio kwabena Owusu Abibio me na mehwɛ mpuntuo a ɛfa yɛyɛ nneɛma yɛsi adan na yɛhwɛ sɛ ɔhene ne suade hunu bɛba mu ɛwɔ yɛn nkuraase ne mpɔtam na afei amammerɛ ne amanneɛ me na mehwɛ ɛso na ansa na mɛba nana so no mama ne bɔ mu no me maamu nya ne nteɛ sɛ mmerɛ a yɛsi dan no wie a yɛpɛ mattress no yɛwɔ foam companies pii na ɛwɔ Ghana ha nanso yɛhwehwɛ mu no yɛhu sɛ company baako na hyɛse no firi Kumase Asanteman mu ɛna wɔn din no koraa no Asante na da so Ashanti Foam Company Limited a wɔn ba Ghana no wɔhyɛ adwuma na se be mfie aduonu mu ani ti yɛde kɔtoo wɔn anim no wɔn ampopo wɔn ti ɛna yɛwɔ wɔn mpanimfoɔ mmienu a wɔn nso ɛka yɛn ho ɛne yɛ aba abɛdane mattresses a wɔn de ma yɛn no ɛde ahyɛ wɔn nsa nti mpabokyɛ wɔn nso na ɛte nananom nifa soɔ no mmerɛ biara sɛ yɛba abɛhwɛ dwumadie no a mohu sɛ ɔhene ba hiahene a ɔyɛ foundation board chair no ɛna ɛdi anim ɛne yɛba ɛnɛ biribi asanka na sɛ yɛse ntifo ni hɔ a apagyafo ɛwɔ hɔ ɛno nti wɔworɔ ne mpaboa ɛhyɛ Otumfuo Kyeame a yɛfrɛ no Nana Owusu Banahene ɔno na nɛ ɔne yɛbaeɛ ɔnyɛ Ɔkyeame panyin kwa ɔsaka foundation no dwumadie ho a ɛfa amammerɛ ne amanneɛ ntotoyɛ a yɛyɛ no foundation no mu ɛne nsa no adwuma a yɛbɛpɛ ama mmɔfra ne mmeranteɛ ne mmɛba a wɔwɔ Asanteman mu ne bi atrɛ kɔ Ghana nyinaa no committee a wɔn da no no ɔnso edi akɔtena wɔ na kyerɛ sɛ ɔne foundation no na ɛyɛ adwuma ɔno na nɛ ɔbɛgyina wɔ hene ba anan mu na yɛn nyinaa gyina wɔ hene anan mu adane nneɛma na mama pabakyɛ mano ato owura odi no mu na asim kakra ɛgya Owusu Abibio ɔmenatie Asanteman wura ne sɛne mu a ɔde ne baeɛ me a megya yɛ Katakye ne Kyeame yɛfrɛ me Kyeame ɔko me Nana Yabadu a ɔtɔ so mmienu meyɛ amafie hene mesan yɛ twafo hene Nana Matrankonya committee no meyɛ member Nana Yawnkroma a ɔtɔ so mmienu yɛ ɔso susum ne tɛ hene meyɛ committee na yɛdi dwuma no a vice chairperson mesan yɛ school no nso so board member Sewas board member Pacho Midin de Otumfuo board de boli Nana Aduku de second Sefwi Wiawso Tanoso traditional council member yɛde ɔdɔ abɛbodum ɛne da mu mɛfa kɔnyɛ so na afei mene makyerɛkyerɛfoɔ a yɛwɔ ha nso no yɛada yɛn ho adi na afei yɛde akyerɛ mu mehwɛ ɛtiri ha no a yɛwɔ yɛn secretary a ɔyɛ board member ɔno san hwɛ ahemfie so ka ho
After some another board member, Mr. Santia, or non so no, Director General of Ghana Education Service, on represent to school board also. Me ba Mr. Seyunsua, me wa me assign master administration. On also your friend Mr. Nsoja. Many headmaster of school so Mr. Kwan Patrick. Edomasi. Nana Chame, Yenina ya down ye what did ye? Mijidi sabotaya and unti ye buy no. Ebe Srenanka ya pejayimu ako anymore. Na Nana Ochame penny ejina Ohineba anemu na wadane enema no de amamu. Na fi Otumfuo ni swade ho ne botaya Emma will be D. Jumain and a dear war in fear way anymore. What done a D. Ama Ubia at Tinka ever sena ka yet to sana mon. Na my friend says it's a room kakra. I best say true. Na get a shit and then I said even everything. But the best na come my friend, it is a man of my gentle. Manfo nananum titire eni manfo nyina ene de ye wa hanom a na ye wa ha wo Otumfuo osei ababio edin mu ena ye wa hanom na Ashanti foam almost ye from ash foam almost sebi echi gina pa di gina Sefwi Foundation echi ene yede mattresses eya hansia ne achire yede ma Sefwi Wiawso Senior High School eda yewura akoma so yie pa na badayem enene yede mattresses eya ahansia ne achire yede manananom na omuso de ama school no eni omumpanyimfo sebi Opemsuo na badaye oma school yi ni titire new dormitory oma bie se mpa bebrebe ni nyina no sebi ebenya mattress yi na aboa ama school no etumpon ni sebi ema fefefe omo ewo yensa benkum so hei omo so atimi
ɛde abɔ mo homɔden ɛwɔ ma brabom ɛne ɔma de suam tinananom we die ye jai mamo ohene chiame anapai awie ɛyɛ ni gisem na ya asɛmde emfie mienu mu ani ɛna yehu baabi a yegyina yi nan kanti sei na ya asase prada na Opemsuo a ɔyɛ asantemawura ɛne suade hunu na wɔka ne nkyire nyeri kan yame nhyira no sɛ nyɛ obi a ne kɔ a ɔsan ba ka ne nkyi bɛyɛ ade fɛfɛyi ɛma sahwiman ɛnɛ ɔse nso hɔ a ɔse na ma obi dan wɔama ne baabi ana wɔamfa ma no koraa na mfa so ni so tuono na ni suade hunu mu hu ashanti foam ayi trinity akan ash foam na wabɛyɛ adoye a entise ama yɛn yɛde yɛnsa du asom megyina sahwiman anam mekyerɛ katachie kwasibu mangama anam ɛgye sɛ ayɛde a wayɛ ma yɛni asɔ na yɛni asɔ paa yie yɛda no ase ɔhene kyeame ɛne foundation panimfo ɛbaeɛ nyame nhyira mu nyinaa ne ɛyɛ ka ne sɛ ɛsie ni kagya oni aseda sɛ asɛm biara ni wɔ ɛso se yɛda ase a ɛneɛ na yɛda ase nyame nhyira mu yɛgyedi sɛ deɛ mode aba yi botaeɛ ɛsi Opemsuo ani soɔ na ɔde baeɛ no yɛbɛduru ho na nananom no nyame ada romanti yɛatra na hyɛ ne din ani onyam yɛda mo ase Opemsuo sie nie ɛyɛ asantemawura ɔde bɛdan katachie sɛ ɛnɛ yɛmfa ma Sefwi Wiawso senior high ɛmaya no wɔn adi suamu abrabɔ nti yɛde ma mo hwɛ so yie si yɛde ma na hwɛ so yie a ɛna foforɔ ba nti anapai yɛdane mattresses ɛyɛ hansia ne akyire yɛdane ma sɛ wo di kani fabo adisuafo no na yɛyɛ ne yie a de sɛ de madi kanka no megye di sɛ deɛ bɛsin sɛ ɛbɛba ɛdas magina school board anan mu ɛne school management nyinaa nan mu makyerɛkyerɛfoɔ ɛne madisuafoɔ nyinaa nan mu na yɛde naaseɛ soronko ne kambea ama nana ɔsɛ tutu ne ne foundation awade fɛfɛ a ɔmde ama yɛn because ne hwɛ bi egyina yi a ɛnyɛ ɛdan kɛkɛ ne mu efie atena yɛ ankasa ɛne wɔse yɛ na fie ntumi so da yɛ pa ne nsua deɛ na ɛmoa ɛma adusua na de kyerɛ ɛnkɔ so aseda ɛna yɛde ɛma no ne nyinaa mu no nanka yɛbɛnya akwanya sɛ ogyina mu nanso ne nyinaa ne yɛbɛka bia wɔbɛte sukuu no waboa yɛn bebree nanso hawo bi wɔ hɔ a ɛne ayiti payɛ kɛse ama yɛn paa sɛ sukuu kɛse sei yɛkɔ field trip a yɛni bus na sɛm deɛ madawroma ka mananante sɛ yɛni bus o ne nanam yɛni bus de bus ne yɛsrɛ no ɔmɔmɔden no kwan bia so ɔmɛnya bus a yɛbɛtumi de asua deɛ akɔ field trips na aboa afei yɛfa kwan so hyɛ bɔ sɛ nneɛma a wɔde ama yɛn yɛbɛhwɛ so yie yɛbɛmbɔ so ne nyinaa wɔ sukuu di mu sɛ na ɛbɛyɛ a ɛbɛkyɛ na da nkwa ama nso no foforɔ ba a yɛgyina so adawase yɛda foundation ba yɛ ase awɔhɔ ɛba yɛ nyinaa na nanom obi bia yɛde obi ase ɛwɔ nea moayɛ ash foam foɔ nso a mo gyina so na afei mo yɛ saa adɔ yi nso nyame nhyira mo yɛda mo ase paa yɛnim sɛ ɛbrɛ esi mu no so no wobɛsan ɛyɛ foforɔ ɛde ama yɛn yɛde obi ase sɛdeɛ mede kakaeɛ no ɛnɛ akɔyɛ ne gyesɛm ɛna ama mmɔfra a ɔmo Sefwi Wiawso Senior High School nea yɛwura firi aseɛ ɛbrɛtiɛ bi mu no ɔde ne nyinaa ba wieyɛ a ɛnɛ wɔsi saa structure fɛfɛɛfɛ yi a ɛwɔ m'akyi ɛde ama Sefwi Wiawso Senior High aha ne yɛwura bɛhyɛ ne sukuu ase aha na ɔbɛfiri ne titiɛ no ase nti akae ne nkyi ɛna ɔde saa adoɛ soronko ɛde abrɛ wɔnom wɔamana nso hɔ a wapɛ beds ahodoɔ ɛde agu ɛda no nyinaa mu ɛde ama mmɔfra no ɛna ɛnnɛ wapɛ mattresses ahodoɔ ɛnso abɛto so ɔmom sɛne ɛbɛyɛ a ɛbɛwie pɛyɔ na adeɛ no ofiri ase no ɛno nso ɛtumi ɛdi mu ntinananom abɛgye wɔnom ada so ase nananom akasa kakra ade bɛkye no na yɛbɛbi foforɔ mede ne kwabena kyerɛ matenado ɛbɛkɔ so asom asanteman Opemsuo 104.7